Abusia for me dia nana akosi Japan na meka say program we friend chit chat. You are Santimai TV memenda enwumre no nsia pepepe aya na menim kunkun kaka na odo masan aba aya menche. Obetim so ahwe on R TV YouTube o subscribe to channel na o de obo R TV a obo NAG wa ni TV de spell no aso atwe T na devia show na ukowani ene ba yetwe nkomo bie nsem so ebe rest ni adwum kakra ebe rewura nsem bebre ene nkofo bi won ma onim omo osini adwumanim but onim omo yi obi won ma obitimi bisame na ya omo ya Komfo na ya na huhum bi metro mfo mu nya adwumane ade enti ne ya fa ba akwaba dwumadi eso ani ba twetwenkomo enye sunsum asam ne yebeka ende eja ma nyankopon ye di hunamani de to hwemisuma na ma hwe obi hunamani de me de be che oso na me de achew enu so ye hunamani de huhum de omo nya oma de me da ase Mmobiom wa ha na ha be huru se denta de Menya abusia for Mmobiom ni uhuna na ne podua ne ntale hye na ase wo bibi wen no palampo woni bi kwani motivate kra no woni bi ye monkomo nwa na mpombo kode twedi ampon kwa me adawroma metinkwam udin ya shada kempae de me da se so ma me sa kwanyan na ansa na me di medin betudwa no machia wa hwefo nyina dan nyina omunya adaje ehwe dwumadi twedi ampon won hira wo mu eja medin ankasa ehada kam minni enemesi ewo me de to me ye frame nana yaw apreku my daughter nana yaw apreku ayepa yen shase no mpese hiti program ikakra okay ye twasini na se hu so ye Komfo a aya na ukom ye gidigidi nya de ade tuye ene mpese o ma me freestyle kakra kranza na start program se me ma o mu freestyle de na che se ye mfanse si wo so ye director nti de na menye okay ya fanse o act o ye Komfo sinini obi aba waso ne so ade ase waba obepem wo afiri honom nti honhon na betina mu a ho na akwakwagi nimdie no abeka a kire no nti sie no honhom na betina mu o kom aka bibi ya kire hweme de sie ma me ka asem kire wo wonim sa asem a wo bai wo ne me ka no eya atam ena abosom abo no na medie eya apam e wo manim na sa apam so beda ne ntam e wo mesome ne wo ntam eno nti nia me ka kire wo nya mfa ne sa agobi na mebie abosom kase antontasuo ntofom sa fom ta kire mamfa wote asem wa me ka kire wo no eno nti wo kofie no kokopɛ snap akotoa pe wo dwan bema je ni dua ne boneto eno akire no bomodi ya so benya na ntwie miensa ansana ahoto betimi abafie ho amamu nyina mo nya mo fa ahodie no agesa wo de wo yire eba beda abusumfie ha nansa eno akire na abusua ne nyina ho beto wo mo nka wo mfa me ma onfa ne yire meda abusumfie na ne be de no no ya bosom na abanyam na meka fine ye ntoye nkomodie so ana apa abusum semsa anyame na mepe on se mpanifo ka asem bi ase sunsumpe honam ne yemre na wo hu aboa bi ye frɛ no kokosachi na dani da nyina ya na ne reho ne ho sanse ye de sika bi eji ni tire ho amfu biem pacho what asema make ya say eno nti dan da nyina ya na ne reho ne ho so yensa masa sika ne so biem ka me nkona ka menye Komfo biem wo sinimu nanso nya mepe opa angoma so nya numode ye ne yie mu ntia so what ya say ena wo kodu zua aboa bi efre ne na nkwansere so wa hwe ne sebla da bia obo so wasensen dua so nso no nko de ti hwe fom nye ne nkrabia ye shebre na mana basa nti nipa no bi na ma o se ye shebre asma o ka no abebu ndoso na se bi mpreji asa obi enhaha nani enko ho afie Prinkins me fie sanse ka se ni haha ya ahon na josu obe kirasi asma o ka ni na ntofa be mu chemu ni sei ani tofa bom nyina ne se bibi pusu bibi fon se mpanis bibi anka papa ne so nye drede so adwuma me ye no me ho na me ya me kire se na me koye party we ye mpanimfuo bi ene die ni mu kire se na wo be yesei na mpanimfuo no so omo hwe ba bia wo bomodin yi a da bia na mo mani age se omode wo be ye ho ti me gidi se me mobi monti na ma mpanimfuo da bia omode me kom me da se bebre akunya wo ho ye betimi atrase na ya to ye nkomodie nso
hwenim na what hwenim nkomo ye gina we bia na obi kura ate so hwenim kenken kwa bibia anye kenken kwa asase we so bibia anye kenken kwa wo mini se bibia anye kenken ba wo side na kenken kwa da bi anye nyina na kenken kwa de na wo nyame tumi mu nti bibi wom nyame tumi mu a nyame tumi nkuta podua nyame tumi nkuta podua nyame tumi kuta den a kuta tworo konkono bo ne no so ntim tworo konkono ntim kwan be so na kwan be so na nti bodua na ati tworo konkono no so podua de ya bosomsem enya bosomsem mpacho we efra bo ba ho a menya dwuma ma yanka kanu kore na onim Mayanka abo be ni ekuni ho meze menya dwuma ma yanka Mayanka abo be ni ekun kwotere akokono na ai koto eni afi be so ya fa nkoto kono mu nkune ma medas menua enne mame fa nwura echire kakra ne mbre ni mu yenko se wins ye ba betiesi akonfosem nso ura movie industry ni mache me kai oya uba abontin emiehu Rusty from your friends say Poli ka say Pola senior etwa okuro nkituma emba TV so ne mo etwetwa series ko ayin kurase ekoton emu ma ba abontin echire ansa na menim se kodwon kansam nyina eba abegidi ana meboa ende no crepa obaye no amanfo di hu nkomo bo anye good ba say obewura konfosem no ebekai ama wa nko wachi wa nshida nko suru bebre ba obegina mfimfin oye adwuma adwa akase me ye adwuma yetua me ka obi amfa me nya adwuma emfa me sikan ni sanse tro konko se adwuma ni na katua se no na de enti wo se ma nko suru bebrebe me so ma nko fom me gina de me gina so hu ye se o driver ni papa ene de wakwa aba bedru fie on se adwuma we ye woni pa no bi ho yete wo mu din se ye nti din ni biem ene ye wo obi so no mu a yete ni din no beti hunu wa chiri inti se meme de no mesinsen fifia se dan nyina no mewom inti meme de na ye papa ya tom ebra according to me hwehwe mu kire say ebra kodwon kansa eba lamlight no udin ho dance e ka se akoye ba no se comical oye brutal ampanyampa wonsem bia o kan ye no menim se ono wati bi dia bi sanse mpanyin se wo ka obi ekira asempa wonte se bi ka ye bonyanko wati menim wati bi dia fine but udin ho dance wa bonte ma enne de o kan na bem ano de e no kre on se yadwuma no te se de ahyase ya wa wodi kan asem bia o se pole wona nti sini na sene de on be hun other way pole no eye sini a yetwa producer kro ne sikasem wo fom nti emiaye bi esese sini no ekokodru no ntimi nkodru ho na ehonom no na menim kodwon kansa se ye kwa ye mpanimfo sabe no wadwuma ni me kampanifo nyanyini mu ye mu adwuma bia no yenim se obi anyini chen okra na opost so chen na oye wakwala nti no wabra me ba mpanimfo ni ma ye producers akase am wo sika no me no mo ye adwuma che kakra na me hu se ye nua ba ko no so ye soundman me moni din kansam bone kwa kutwumasi ye ono so eba set ne so no se that time the boy bi abo we good pa on se me so na medical no man nante pen ti me hu na na so that time no kre eba na se concert pa de we good na nkan no kre ikotwa sini a yetimi group na o shitoli e de kire yesa nti boy ne de we good nti maka ne ho asem pada na no kre so ampa we good san se the free sabre na de be sine se wasan ka wiase ehu obo ne ho modin so e wiase ehu na unim na no onye star crowd na hu se wo potential hu se talent no wosoro et no obeye star no edu temi a wotitin sensen bi se amanfo se ebi kura ka etimi ka ko ise wona madros ni ade hu ne talent se enye edu ne bem na het na adwuma pa na wonimu medase minia on se ye man we na ye wo mu no se ye nyina oman mi mu nipa nyina ete ya yesu na se a menyini se nkobi be ka se mama obi asoso se na obi timi ko ka asem bi sebi social media nti na we ka na we so akwa wonim se ye man we nu ye wade bi e friend se ahoye a etwa se nka ye me anya me na ye wo ne de ene enye papa Sadi we nam so ama akwa ye se edin bi a ye mofra brem ye friend say Jesus Dr. Jesus owura Yesu ye sasa amra ne we nyina no ye mofra brem no ye mpanimfo de hye ye trimu se
tumi wɔ din nim but ɛnɛ na amafo ɛnam obi yie a wɔyɔ ne nsɛm ɛka fa ho timi kɔyɛ sɛ ne saa papa ne din no tumi nim kyerɛ sɛ biribi a bɛbi a yɛade pa bia ne mfiri saa papa no patro watemase biribi a bɛyɛ papa bia yɛsɛ ɛfiri baabi ti saa baabi koro no kuta de papa deɛ ɛne yɛsɛ wɔ sɛ nyinaa yɛkɔfa hɔ ɛyɛ nipa ho ɔyɛ a kɔdwo nkansa yɛ obi a no koro nyame ne me kasa no wasa wa acting mu ana me boa yɛn ne yɛ mpanifo bet one ne yɛ adwuma ho sa akwala no bibi wɔ ne mu intimi ɔsan ne yɛ no anya me nwanwa ɛsan sɛ wadwuma pa no ɛna de wobɛkɔ aha hwene pa nkasa sɛ adwuma pa na gyina duru baabi a wɔduru medase pa sɛ woka na woka nsɛm na woka Jesus nsɛm ne ade no ɛna mbɛkae wankasa onua ɛne Ghana Jesus meka sɛ mmerɛ bi kɔdwo nkansa papa ɛfirim yɛkɔ kwaman yɛkɔ me bra yɛ wɔte me nsa benkum sui bɛma bɛdii dɛ ɛne ɛte kaa baako na sɛ bi wohwɛ mmarima anim ntweatwea paa asɛ mmɔkua bi a ti dua so ɛna Nyankopɔn ayɛ akɛse wayɛ bi paa na obi ka so onye bi anipa korɔ no sɛbe ɔtwetwe no wayɛ bi papa yɛfra dum asa akɔ adum yɛde Nyankopɔn ase bebree yɛnni nkɔmmɔ nto aso mbra Ghana Jesus ɛyɛ wo nua prɛko pɛ momfiri efunu baako bet mo kyɛ anuafo ɛna sɛ waheti o wofa baabi a Ghana Jesus wo hu ne saa ayɛ na ɛte sɛ ma wo menua sɛ sɛbe dan da nyina meka titire me hu obi a oni bi nanso odi ne owo bi atemo a yana mebusam mo sɛ ntinipa no sɛbe ɔyɛ ne wɔfa kora keka kompa na mani gye keke esan sɛ yɛwɔ enne onipa bia wogidin a yɛpɛse yenya ensɛm bi firi wo ho a obi kora timi firi yɛmfrɛ nana Mmobiom ɔno kwa no bɛn ne pa obehu ne ho nsɛm bi ayɛ dɛ amaye enye kwanbɔne so nsɛm ne mum kwan bɛ no fa so hyase adwuma no oyɛ good dada anase sese de bia me ne wo kasa wɔ ha yi dunia no yɛ obi a sɛbe yɛka nyame somo a ɔmfa ne nyame somo ni agro ɔkwanhwani a sɛbe otimi sɔle gyina na dwo bompa yɛ gidigididie no hu no sɛ na ɔpɛ bibi afiri papa ne hɔ wo ka sa asɛm we sɛ atwuma dwo amanfo bɛ enim bɛ ko sɛ ma mo mfulu bet ma menka me pɛ sɛ o moti asɛ sɛ wo a wo ka sa asɛm nya botirem anase botirem ka ɛyɛ onipa na ne ti dan baako oni dadan baako ɛna wo ka na asɛm nti wonim die o ka yi pa menwa to aso free wo sɔre anadwo bompa ne nto aso nko memi sei sedua madwene bi a yɛda ebi betimi abɔ 12 ɔno kwa be nyane me boy sɔre ne yɛmɔ mpaeɛ kakrai na me soma sɔre ne yɛde agyinam no konya me nyɛ sɛ mete akasamfoni so na me twa ntoro yɛtimi bɔ a me de du bia na mabele no korɛ yɛbɔ na mabele sa obla afi na ato ne nnome wobɔ ho dua nyina wɔ mpaeɛ nim si no na ɛma ɛso so me nua no betimi agya ho akɔda ba obɛgyina mu a woni bɛte no wɔbɔ mpaeɛ nti me nua no de ne mmɔde mmɔ ɛne na awurade a ɔso ne mu yie ɛna apagya no ntimi hu na mani gye nim sɛ wo fa kora tu kwan na ɔba na wɔbɔ mu a wɔyɛ den wo fa na nyɛ de ɔkɔ ya wɔnyɛ din papa menim sɛ tama rest ni adwum tama benya din bia ye kan nanka Ghana Jesus den ko wechire pa ye ka se ne kodwomu eye sebi enkura na woni momo o set so poli set so ne ade oni nanka ye wonana ono so abre no kure ono so abre se me ka se won bre ya na meboa san se memi nam poli mu ameka no no ono so eninam production mu didi akire but ne yemfa ne ntwa minim ni nyina pa ne yemfa ne ntwa nti ono so abre meka so mbre mboa sebe kwadwo nkansan ya kan yeso no so mbre yi wono so abre yi meka there was a time bi kwadwo we dey meka ma yenyina di asere ba bi abetenye ne boni so there was a time bi na director bi ene yusu no ekuta no se ni production member ne ye director no nana kwame no ye DOP o ye cameraman na ye koye adwuma bi nti ye ba ye no ɛna obi ka kyem sɛ nem pɛ sɛ obɛsra yɛ ɛwɔ yɛ production ko hu ne sɛ me wani mu kakra menye ne ko bi production wono na enipa mienu abu nkotodwe ɛwɔ production wono mo a sɛbe yɛ atwi wɔn aso na yɛ kɔdwo nkansa Lil WiII ɛne ti sɛ woyi sankofa bi keke yes keke be ma tenten gram o awura de abrabo edin nye keke ɔyɛ ɔhene o
Okay. Keka sankofa mu no ye abro or ye konsani wo mu. Okay. Kwache. Yeah. Ono kwadwon kasa na nampa boys mienu a way back am hu so mo nam ye adwuma pa mo no. No mienu concert said ye ebedu ba bi kwaku ene lewen ebe ye concert sa no motie. O mienu na ebukutu ho a ye twe o maso. Ema omuhu ye no mba say oh bra we de mo nka bi maye. Na gya nda tan kasa say we de nkwala anyehwe. No say omo fa na chi akwaye adwuma bi okwawu. No abla o si production obi akoba bi a on kan kire no. Ene obitima kan say on kan kire. Aha nti omu nyina o mabre. Die ntia ye di nko obi tinche obeka sa na wafa obi aba na mundi ne ho nkomo na mo de amanfo ho nkomo en eba industry no si mache onimsem bebre de pese ye kan nyina ye se no matter be bia obi firi abeba nyankopon ka sa odi wuma na odi wu kofo abre dinse ye wo ya pa so hwe talent ekuta kudwon kansam ne Mmebusem ne ade a na mpempi metisa manfo kom ho asem bi emfa kwema na ye me ya menye yento nkom nso se ye di amanfo nkom ache yentinsi wakwem ye befi ana yen pabonisa wonim se akonfo yi a onu mu ye adwuma eni ade enyama bibro ma akonfo ne ya enye utuwe wonim pefe se wakoma be rade minimum memfa nyese de kora akonfo no dwumadi a bebredi wo Ghana ha ya azan oba mema osika abreska no emba still na nada so di umoti ma starting free kwan be na fa so first time akodi isa akonfo ni chi ekoye advert mo me da se na sebi wasemu a waka no wi asem panimfo ka asem bi yese ya bonko na yase akronphobia jobi phone so ntimi ento aso ne mbra bobi yenko bo mo na nipa ho hia yegusu a ye di dwumadie no na sebi mo fra bi di mirika be so ho hia moa amo ko be be kaka ne be ono su ko no me ono no adia school fo yi e fo so na sika o je fo no e de na won se ta e de na e pra wo o di ka gina chino ana me se me ba ta ta oni me ba bache ja pasia wa bi obi achi fi patasia be wura ha ya da fu ba ku ko na 7 asami ya bi classes pache no wa no so wai una na so ni mo una mo na so ni mo na wa ti we mo ya ba fa ya ni ni wa si en ti o fono akamija jana kula enti adura na wa o we shaka no we sinema we o mo so shaka no we bra be shock na mai hey we shock na bra down be run you shock na bra ma se me sam ya bo an sisi abinu sia hey you shock na bra me nya kwan fa camera na tuna mi hey you shock na bra you shock na me nya kwan yes bra be hwe Komfo na dem wadu mu akira no sinema he wo shock hey James wo shock wo kwa shock wo wo du shock sinema ya wo du shock okuta wei ene ono sebe bra je kuta fa phone ni pa mami miss man meju kuta etu amo pa me crowd phone am si dabi me so amo pa me ana me di kan be shi kan me di amo fa mo brand ju me amo miss kan go tata asema me kan nu na da na wo chi am si afo eno no se o man we mu ne ekoso no ono akola ketu 16 years watimi afa shoka ejeje wono na yonkofo student omo wako school upon efons owie no abesa amnam otete nyame nchabe ene yeso ye adwuma wa ha se yeni ha kasabe sabe watimi agye nkwala miensa fons edwane ko yama yeni na ho asia man abusiafo enen kran bi ankura boniu na akra mame agya ma ne ko sanse akoyi to akra ne nchechire mu na nko ho kwan se ode phone dwane bet waju obi phone otimi mfa nko enti o trezi se omade ebro ko je ya chiu
and so umpire the Komfo the Gana Koshe baby the Kuhun. So what I say, but Anyashi, me when is on your Komfo and crab and some. So can I carry Mamma Medina could the police station Kakrabet. Mmobiom, Yamra and Comedy. So, a man is saying, you say we are some pennies, say, I bet you and Tiasam for cry each. Yes, you bika. Yeah, whether you be a capa, Yambra acting career in. I am Uncle Phobe Britaka, so be on my trust in ya. Your consume co acti since bones you be beat missy, Nancy. I say, who say, we need pursue the buyer, and yes, I be now. And yeah, why a Komfo rule? I'm one ya challenge be happy. Medasi, any akonya outside your mammy. And some year will be some improbably me co interviews her, yet I be some assam the pa. Inti me a madman saying your message sansem new year. Me be said beside a binum, actually say, Omo aye bibisa, ama hum be aye bibisa or set so pain. A binum house say, yet near Komfo and pass are come to me be farmer, who be said in the coye and show. Mmebusem rano ma omo enim ho nimdie no ene boa na mi ankasa meti hedie no kre me kasa bia to me da na me boa isan se titulu pa se metiwe me movies emfato ho se eyema akoma ko 200 a metimi akasa emu 180 ena me ye Komfo ena emu 20 ena me pre normal rule me nhye akomfotade enso so no mi a me ye no dodo no mi hu sanso ni bi da Diana me Mmebusem se na ye fridien nanso wo de toto ye mim de kakra ye nim na emprebebre obi wo ho a sebe bia na me fie akom e wo ho dada e bia na de okom no kora no sebe woni ho biem na etwa se eyi nipa foforo wa busuanim e man di sa adwuma no obi a mpese wo de ne ti beje sanse ye man we mu no se ya hyeda hu akom in different way bi ntino obi a mpese baba ye enti se obi a mfani tin ya sumane so wofi od nani hwehwe abusuanim nti sa wo se wonye na afi wakogina baabi na waje akomfotade ahye agibodi akuta na sa wokra ye ofe na kana ntimi kan kire abusua no ti abasa 2 minutes mi nya akwanya ade ewrawo mu obi wo so asabe no okuta ni bone me kire bayi ana sunsun fi bi nti baabi owo no o challenge bi agina koye nsuo okoye ne nsuo na nkasa so particular ne spiritual ne bi ono so tene baabi pese o challenge hu se o ho ana se e ba ne sa amaga so ne amagashia ne hu amaga hu tino bigiri se bibi anko kapapa enye girede bibi anko papa nso nko girede no kure pa abusunsem ne akomsem ne ade no wedi kirache eye frisinim ade akoye wangazanga se wadwuma why dey aye wadwuma fanye madwuma so dey aye wadwuma bia sonye nti ade ntinam dey madwuma na sa sonye sonye nkwa na ye adwuma unko interview akomfo na 19 nye adwuma nyina aja CCA de mene wo kasa e wo so CCA adwuma a wo di CCA no wo ye de ba ugina ho for den ugina ho for presenter me ye host ye sana me so me co present obi program me so me ko ye host nti me nko ye akomfo dwuma nti ana wanyo obia anko interview nse akomfo na ko interview on say ewi asimidika kan asemi kire wa hyase em se wan hyeda ntie ne yi mintie because esu brekro kra ana esu wa ankasa woni ne kra so me da se obube eno kire me yehunu wa kan nipa wo ye aja unim se enye me pe na se da midika kan no bibia me ye bia no one of the TV stations ni bia me pe se me ye adwuma wo ho na omo so hwe animdie mu hunu me so kwan ya me fa so ekasa sebi enchine nkamfo no ho but nipa dodo na bia dance se Mmobiom de na no ate onim pani kasa into omo hu se ene ye usu ye sini a wota ye Komfo sa na tie dia ye be ma wo host omo a omo ye sebi aduro mo ye aduro ye obi otete haban bia ye aduro no ye na omo ya interview mo tete haban omo nyina ten haban ko obi antimi nya Komfo abronte haban mo nya Komfo enti ne omo nten haban dodo na we interview omo nten haban me interview nipa dodo nti wo ka dodo na so for interview say wo nipa bebredin so for interview say wo de ni ka ya bedu be say nipa miensa ena me host wo mo for interview na emini omo miensa so wie no ma anye biem nti yo videos ni bia obi ha wa jaibo
because he scan about to ama TV station no and you will be so no more be seen there or that's so ye day e bon to be quite me shia me say eh na what you say the only a Komfo ne nam sebe enye obia na obetima akogina ba bia chiri bibia mu akire ntino ebi ha obu ani gu so na ye day okọ but nye adwuma me di so a de bia me ne nka sede minim kasai de ka me gidi senka TV ni so me mpaso na emum no me person ka ye besesa me part na ye de matofo TV station so no mo so pese akwanya wo ho a me metimi aye adwuma wo ho no ti e ma me free TV station no nti na ma ye nhu mi sa program no do bi mu ni se weja akonfo adwuma ne ye meja omu interview no but se me da so ye TV adwuma ni nya TV adwuma asem na meka akonfo sem meja me host obi abi wonya nhu bi se de oye emwa ntina ma oja ya na sebi me kan sem bi a kire wo fatu tirim ewi asem panimfo se obi onim nyansan yensan tu ne fo ono ne tu ne hofo ntimi tu ne hofo me da se pa etina otu hofo no wo hwe anyoma wadu ani ko huye ene nyoma ekosoa ujitum wakuma mapa sa Komfo na no mkoye adwuma no eya azanfo omugigi amanfo sikidi dodo na Komfo dodo na ebusuafo monhwem ho ye wa atrofo difo na Komfo difo ho menwen ebi ha TV so obe try say obedwane ebi ha meba ebi ha social media obe try say obedwane but enne asofo no bia ba enya Komfo no bia ba omuni ko to for Abraham minis kama dodo na ya azan eno eka ho bi na ma menwe adwane otu adin no woni mo na komem dodo se na wa na o nanti go enya onka o me chira wade bi sebi we ya yeti sui onse medical ka chira wo ye dwa na ye di ni wo sisi me no te dwa na ye di o ye dwa no TV su dwa na me ni wo di ni sisi no TV su dwa na yeti ha ye di na sebi mpanimfo kwa ka asante kasa bi se ye nkum dwafo ni dwa me ni ho se me se wo bi adwuma but me nkura hyese mo dan dan nyina ya me nkoye interview ni bi me ka chira afoforo ne se me ankasa me si so ma brabom edi wrasini mu no ma nkọ Komfo bi a hoda so mo ame me nkọ obi a hoda until say adwumakuo me kopɛ akwanya wo ho mo kyerɛ me se obe hostu nipa no sei a ye de call o ma so ye so ekoye interview enti me ntu obi fo se onkɔ Komfo so obi nkyira akwada nyame enne ya me ne wo kasai ubetimi abo obi din se asomasi di onye papa adechi obi foforo be fa ka akɔhɔ wate ne din ono so kwa akɔso ahwe nti baabi a obi kɔ a ohuna mane no obi nso so pɛso ɔkɔ na ɔkɔhwe sampa ohuna mane ampa na eti no de oka nyina ne kasa buo ne ne kasa tintin nyina yɛ wodi wani akohu bi ena wotu amanfo se kebe ya nkomo monko but on bese obu be o eya bebu o se enkum abo akoko sachi wo hoyi okasa kire boni ntenefo mo so te na bebuum ena obanya asafo bi aso yebu ne be ti yebu be no ante be dia pepanyini no nkire obenase na ebu be ne atebeti antokwampa onko anti adikru ewujafo unim obebu obeka na kasa bebuum me kire ase amamo asema okantofo bo nyina kire sei sa Komfo na hu omu TV so no omu free na no palampo omu ni bi koto omu ni bi menua woni asofo bi anante ache eni Komfo anante ache o pazan fo no omu nante pa ene yendi hono nkomo kakra futu be na be ma obi a osori a kakra bi hwede no akọ we ho no akọ we ho se okopemwa futu be na be ma minia wonim bibi me wo asemba akubidan da nyina meka sebi obakwase abepo no banyansafo befa no wati mu yi me futu a me wode mawiase nipa nyina ne se obia enka obi ho asem na wonya hwe mfirim ena enforce se obegu obi animu ase eno so wonya hwe mfirim nye wo se wo play wa abrabo wo mi se kwan a wo nipa bia befa so obekọ nanim eno ne ade ehia enti ne okwata se sofu na ye papa we na nye papa unim papa na nim bone mini ampatwa te dem pesem kire ase odoman kuma se momma ni nyina mum ye bekwa akoyi ni wo torokonkon nim eye manual sana ukọ torokonkon na musu a obesa hoka kire se munyi aten ni momma mumu aten
na tro konkon na sa ba kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ German nyinaa bɔ mu nyini na twabre ni dura enti adekro na e defend wo no e kansam no bebrebe ti ade na wonwene wan kasa wabrabɔ ho isan sɛ sɛbe yɛse otan ɔkɔdua ne America de yɛdɛ yi san sɛ wo yɛ ne dan America de onim kɔ on sɛ aboa kyekyede yɛse wo wu ɔda na dakam nti won so sɛbe okɔ bi ho asɛm a mfaso a wonyae ne yɛ dan faso a nyae ne yɛ ne sɛ wobetu ho fo ɛyɛ na mpre bebre obi si media minisika mi kopɛ sika sɛbe onana wa anya sika wawu ɔkɔ onana wa anya sika wawu ɔkɔ omunye sika nkanye nse nka afi na wo na akɔ akɔpɛ enti wo anya bi so a ɛnyɛ nwanwa ɛnya asɛm foforo afi na bia ba fie hɔ ɛyɛ asɛm dada enti mehunu yɛyɛ man we mu nipa dodo ne nyinaa pɛ quick money obi a pɛntɛm anya ne ho enti mi gidi sɛ adɔfo no bi so asɔre sɛ yɛ asɔfo sɛ yɛ akɔnfo kwan yɛ ɔno so bɛfa so ɔno so bɛdidi ɛna ɔno ɔplane o on sɛ meka sɛ dwene kwan a wo bɛfa so abɛkɔ onim ɔno so adwene kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛkɔ n'anim enti sɛbi ɔno deɛ wɔtɔn na adeɛ woba bɛtɔ bi a wabɛyɛ ne customer wantɔ bi so a wonka ho patwa tɛdeɛ enti yɛse soro adeɛfo a ka kyekyedeɛ wɔnyɛ dai ntɔ bi agyedeɛ pre ne ho kɔ furu dua so kɔtɔ soro adeɛ wɔtɔ wi a ɔno anepɛ asɛm ne nyinaa no we de wabɔ ntɔfa paa mai na ahyase no de dwane enti mi hyɛda dɔte no mu bi de to wɔsɛ no bɛwo n'ani because onim so ɔka kyerɛ me sɛ yɛnsie obi din anaasɛ yɛnka sɔfo bi ana komfo bi ho asɛm sɛ onim ne nwa no onim na nante akyɛ na ya na mpanisi a wokɔ nto bedwu tinsɛm bi si wɔ ma woka na wadwene ho akɔ akyire mesrɛw o hwɛ me amoni nda hɔ ɛwɔ na kane no kwa na menim sɛ sebi atrofo adifo na hwɛ konkono kan ɔmo na bɛba na me kwa ne sesi akonfo so atrofo so kwampa aba akonfo atrofo akonfo atrofo free tete saa na asɔfo atrofo so free tete ne nyina atwerɛ konkono na ka ho asɛm wɔ twerɛ nim patro wate ase enti na ade bi ne ho ɛyɛ foforo wɔ asase wei so on sɛ na bi ne mo ka sɛ wiase we aba atwam na asaba san sɛ die AC bia no ebi asi pɛn aha nti bibia ne ho ɛyɛ foforo ne nyinaa wɔ hɔ dada nipa na wɔsi yɛhwɛ yɛ na montu yi na yɛgyae anibedebede asomasi wɔ ka meni bi de maduro yi pa na akwala wɔ etimi da ka mu na menye dai me na bi mu ɛba ne saa ade adwen foforo adwen de ba nyinaa sɛ kopɛ sika patro wate ase ɛna twerɛ konkon so aka sɛ sika ɛna yɛ bonsam patro wate de mekyira sɛ aha money is the root of all evil ono kura na brofo ede obrofo sene ne pa manage obrofo ka ho yo ati mobi yenhwɛ eniswade hu bai ɛna wo ɛma osinitwa anase se wasoche a oye bibi foforo aja medase sinine de yentimi mfirim yebefiri mu anka mfie bebrebe achinka yegya ekyiredi yentimi mfirim ababa ye mogya afra ye honam no enti no ene ye ka bibi se dynamic ade ne dane na so wadane ho wontimi nyina faako sisi ye yesi ne dodo na no e social media mekyerɛ aba fontentan fidie YouTube na YouTube ne so na me nso so makwako bie channel ne bi mikuta channel mienu e YouTube midin Mmobiom no e YouTube ho no mu a okọ ntintan fidie no so na abọ Mmobiom TV a bohunu sɛ me phone ni ɛda hɔ a me hyɛ ma comfortable ɛda hɔ ɛno enwuma amaye a me gidi sɛ me fans ana madɔfo ana ɔmo ɛpɛ futu sɛm nyinaa kɔ a ɔmo bohunu sɛ ampa yemien ɔma ya de papa ɛhwɛ ɛwɔ ha ɛno akyi okɔ Rusty GH ɛno nso so ɛyɛ one of my channel na mabie no ɛno nso mi wɔ nwuma egu hɔnom die nti obi bisasa de na we di Rusty na we di Mmobiom mi di dɔɔso wɔ asase we so paa isan sɛ mabrɛ me yɛ brɛfo ba me nye obi a me fiti prekopa na me betwa sin na me nya din da bi mabrɛ ma yɛ nwuma bebrebe aha nti me na fofo a me ne ɔmo nante yɛ no ɔmo ani me tena mantam dodo na afrɛ me automatic rastaman me yɛ true rastafarian 2 years but adeɛ bia na rastafarian yɛ bia no de yɛ good bia me yɛ bi de yɛ bad bia ma nyɛ bi tena mfrɛ me automatic do yɛ rastaman pa bet asɛ wo de no ni me bi wɔ hɔ a wonyɛ ɛno akyi me bɛto nwom me yɛ live band artist me ne yɛ ne ankasa yɛ papa ɔwɔ ahene nana Ernest Champon ne benante kakra nti ne live band no na me yɛ rapper ewom
nti me beto nyoma nwum tu mu no sɛ na me si ye me rap no nti no bamfo nyina frɛ me sa akɔde nti sɛ me no nam na te sɛ yɛbɔdin bi ɔbɛde sack na sɛ yɛ bamfo na ehumi te sɛ obi frɛ me automatic rastaman yɛ boys namfo bi am no mo nante yɛ wote sɛ obi frɛ me rastia eye kuo bi a mekɔ join ye na mkonya sa din rusty no wote sɛ obi frɛ me nana yawa na eye fiefo abusua na ate Mmobiom dia sinifo onim ɛyɛ so wacheche mu sa me rap kakra me de minim sɛ be ahwɛfo so bɛgye wadi sɛ anyama gu akwam no fa kakra bɔ me so me da se on sɛ me kan me se dan de nyina ye frɛ me obede sanse sa akɔde adwum no so to a ɛte sɛ de me ne twɛrɛ ye aha nti wakasa no eba ne sa me da ne metɛkyerɛma no na me so ma ye sɛ sa akɔde okay now bede be pon bede me dane tɛkyɛma no abusuafo me tɛkyɛma ne dane nti yɛmfa ne saa tie ɛbɛla sɛ wɔbɛde me ne kwa yɛde no nsia kase yɛbɔ bɛbɛlɛ mo boys mutimi sele kwa na moni how afese na wɔbɛde metimi gye me good points sɛ me de ma no bɛka na ɛbɛ makoma so me yɛ ade nti na mo pɛ sɛ mo teme to mago na me ne mo masomate na sɛ madwene ho me ne me sɛ gana fo ne me sɛ bɛbɛto me bɔ wana no ne me bɛyɔ afi na go ne bɛso DJ fadwem ne bɔ ha ma me bi ne kɔ bit ne ho no mo bɔ light agye ne so me de wɔka gye na kɔ aha afu gye na dɔ afu sɛ kabakaba wɔbɛde yɛ ho na ba hwɛ me papa me yɛ wɔ papa ne kasa me nyomo de bɔlega ɛwɔ sɛ me kɔ sɔle na me ko hu onyame dɔba sɔle ha na wɔbɛda wɔbɛde wɔ mo sɛ kasa ha ne yɛ me de etimi pesa me tego na nipa so te samu de kudi mu ne mahnya meje obede be pon ha check it now ti ma wada pesa ma bele menya ka me de bit ne beche wo na wode akoye ne first demo wobede wo kwada podo do ho ntimi papa kola ntimi hwa so twene maku sa akọ wo mo se ma no wo na me munya matifi na munya ma no no edi kanfo mo de ba ye na mato waso efise wo nyame wo boni papa ne boafo now mo nkasa mo fa mo pen paper na mo je mo lomo kota ho na mo best rapper sa akọ now masa we ye feeling brother wada se to goje na ene ye da so bokola jaibo now so now nsɛm ho ne now dia na ne now me ayɛ ade me ho se wamiem pa eti dia ne yɛ expect from you nti sie no amienim no korɛ fans ne nyinaa no omugidi sɛ ne CD yɛn hyɛda entobiem ne nyinaa na kɔyɛ decoder no so sɛbe yɛntimi fa yɛsi ne nko good pen drive so ba ne sa nipa ba akɔtɔ ade sɛ de abusua 30 na atɔ nti sie ne de anwuma no apart from de be premier kora still ye de ko YouTube channel nti no de meslen sɛ ɔmonkɔ YouTube no so na Mmobiom TV na afi Rusty GH ɔmon subscribe emame na ɔmon like videos na ɔmon share no munja comment wase ne mo make sure say good comment no mo begu ase sɛ de be ya ebetimi ama Mmobiom abusuakuo no ayɛ kɛse pa ɛno akyi mi sawo ekuo ahodo wo ekuo mi wo Queens of Mmobiom ane maya na diagro mi wo Queens of Mmobiom mi wo Kings of Mmobiom mi wo fans of Mmobiom and mi wo Mmobiom entertainment ekuo we nyina bia wo ne yeye wo ho eye moabo akuo nti Queens no wote Queens no nsa ahema nom eye manko a me a me yo hene ne me nko na me dam dambani ye se eye me mahema nom se me yo hene o me ye ne paketwa me yo hene aha nti mahema nom eye Queens na hu ma ho ofefo papa bi ma tenten gram on se ye wo ba ne ye wo ba ne ye ka wo ma eye me Queens ya hu wo mu no wo ba hu sampa o mo fata na sebe ye boa ye ho e wo kuonim se de ne boa unua so unua nsa yonko do ne ho ahwan no yeso ye de ne sebe o ya ye fro o to badin o me fan se sebe enkasembra so beba o maame o papa bi efiri mu ni ade ni nyina kuo no wa sede a ye be yema the same thing ye wo Kings fans and afi entertainment nti so obi wo ho no so ani gise ono so beka Mmobiom abusuakuo no de n'ani gye ho no o ye oba betimi aba Queens o ye be ma betimi aba Kings o per fans and entertainment so no so betimi abam ye nyina have fun ye sha idea so ehwe kwan ye be fa so a ye betumpon na mebusa we bebusa se mo sa ahono no mo sa ekuo bi a mo twasini eka ho ana se shinige so be so be acting ade on se mabokuo no bebrebe edin fans sinifo nko a na ewom Queens and Kings sinifo wom na ebiso enye sinifo edusi ebetwa sini a omo wo sinim no eba omo anim no so akoye omodwuma sa na asɛmnetie enti yegusu a yedi dwuma pa na entertainment no so ye music career no na no so yedi hu dwuma ewo ho
me wɔ dancers ɛwɔ mu me wɔ singers ɛwɔ mu me wɔ rappers ɛwɔ mu ti ɛyɛ one Komfo agrada nkita ho die te sei oh nkita ho bi ani yentam Mmobiom wo fere camera na oh mama part me nkita ho bi ani yentam was afọ egusi achịchị nkomo me Mmobiom ene ebo nkomo once again one Komfo agrada ntem te sei bibia ni yentam ba mo ye fine oh onya metamfo me gidi se me so menye ne tamfo but me ni nhia ni nhia da sini nyine ya oni ni nhia da me nim se no otwa sini but me ni na nhia set so da ni nhia wa kom so me nhia no baby ada okay so me so me hwe TV so ba open asem oh me penasem we na ogidi so nso pe wasem open asem why not sebi obi nya oboni a woti asem na se aha nipa de won se de meka no adwene a wo fa wo nua bi ho hwe se wo nso so wonfom obi ma wo so wo sa adwene wo ho ana aha maame no memenye ne hwe ono so nya me hwe nti se de mini ne ho adwen bone na megide se ono so oni me ho adwen bone se na se adwuma ma Komfo ne ade nti am ebusa wasa se bia mo connection bi on so ye adwuma ma na de bi meni ne nya adwuma bi ada what report say amanfo say amanfo say why o mazan na say na video bi trend on social media so bia fan kusua ne ade ebro ni bia and say o say oni ni connection bia ne ade dia and asem na be ka twa to media nkomodia ba wi social media nsem na wo ka no ye ya kanfo no ye twi kasa no sebi de wanti ye twi kasa na se no na mesraka na nimdie no wo fom kakra won se wo ka no se yesi yen ya santefo de nsesi ye boka se mese enti de me fa mani huye emfa masonte ye no me megina hanka se me nso me de mani hu bidia na me de mesesi me bo se mese na se de yaso ate ena ye mese ana se ye yesi no ye yesi eti no me ka bibia santini akwala wo se me ka se mese ba wo se de wodi wani ehu en de wodi waso ate me fa masonte hwe ba wodi wani ehu ba like wodi waso ate ba won fa wani ehu ano ye de ti maso akwakwate na me mani hu ya me nkodi adanse ene na chese wonti me de Yesu Kristo ho adanse because no wodi waso na ate ba won fa wani ehu na wan etimi di ne ho adanse a wo se won de wo hu no kyerechire eti amekas na chese sa na okasa santefo de ye say de na chese ye nyoma ye de emi ehu de aso ate de mfa nya adwuma asama me kan wote de emi ehu ne de aso aye dai ate enti se waka ni menu nyina abo eno na wode wa mi hu a wode waso ate nti aso ni ani nim yenu nyina na di adanse tuntimi fa ba ko ngo hu abra wonte sebe asem ka ebia na onwale na ebia sebe wo mpena bi na obi di nani ehu se wo mpena na wura hotel ha emi hu se wo wura hotel na obo amane asem de mani ehu wo wura hotel de wo twempena ba betia ba sanye no kreso asem ne nyina no nti oso de wasonso kotie nkomo e koso anti ma ne ba hotel ho na wo kodi adanse na watimi akasa mese upodwi ahwe ni mu ate okay Mmobiom ya bon komo bebre edidi nkomo bebre yemfa nkomo die no embra ewiye o bibi abeka cha do fo ne ahwefo mi obibi ameka cha ahwefo ne de meka ne se sebe medis omode hie Mmobiom ebia na kwan bi so mafom obi onfa ncheme emfom so empa nipa ho wa asema ye kan no kasi sudua ebia na mkoye edwuma Komfo ne ade na apafon de ba na wo hwa wa ya fom obi N0T aye di dwuma woni so wafom nipa bebrebe me fom obi a enkomo ne edi me fom obi a enkomo ne edi obi anya perfect nkosi men kan kire say me perfect ba asema mrane men kan kire say me sa no homrane but wonim de ntia wo patch o kan wa enimu na de ntina me mpa obi ache wo mesi semafom obi a onfa ncheme aye nkomo a ya twetwe ne wa ha me no otwe nkomo yi aye dania kasa tenten panisi amofom mpam wacho wate de me china se ye me kan so ko yie no no mo so de asedai dai ama me mpacho de me kan wate mase Matias fi kasa ne ye kan sebi o kan ni ba me mo bi nsa ma kire me se ye kasa bra kire se swale kire da enu na me kire so wo mo a emim ti asem no wo mo a emim wate asena se se da nda nyina ye kan ye se ye nkan ni wachi a si agro ye de si agro ne de si agro ne de agro de hin ne de no sa asem no ti ase Metias pa menche wase na me wo ka kire sa kan ni yenka wo mo bi nkan kire wase na me menka na menche wase me
ka asɛm no pɛsɛ wo kyerɛ ase nkyerɛ ase wo nkyerɛ ase na pɛsɛ me kyerɛ mama hwɛfoɔ kyerɛ mu isan sɛ wokɔ me YouTube ntintan fidie na dwumadi a medi no ɛfa baabi ɛyɛ nneɛma bi sei abebu kasa bi a yɛka ya yɛntimi nti ase yie na ma kyerɛ ase ensɛm bi a ɛyɛ abakɔsɛm a dodoɔ na namafoɔ no bi nim no na maka na ma kyerɛ mu kwan yɛ fa so ade we baayɛ kwan yɛ fa so yɛ ne sei nti na maka kasa bi mede busa nyɛ sɛ bi asɛm mu ntam busa mum pɛsɛ mu sɛ wonim anaa wonim a me kyerɛ mu yɛnka ndi wachi a osi agorɔ menkyerɛ asɛm ma okay on sɛ yɛnka ndi wachi a osi agorɔ asɛ bibi ato nwia ɛnto asɛ ɛyɛ kasa bebuo bi a ɛsɛ etwa yɔnko ho a etwa edwiem ɔmo yɛ busuafoɔ ha sana me nti asɛ menim ne fa asɛ yɛyi kwan na mfa on fikyira a ose kwan net ne omo nyina ya busuaku omo di agoro bum aha ne nchi na ye emfato ho a ewo ho na asem na nkasa efe ne se ye nkan ni wachi a ose agoro de ne nkyire mu nie enka ne ye nananom abre so ye kase ye ka bibia ye ntwene ne ye bo enne ye se ye bo but ye nananom apen so kwa yefia se ye ka ntwene nti ye bisa se ntwene kafo ne wei ti ye ka ntwene na obi nya asem ne ye gene ba ahemfia na se ye di asem na wodifo a empe bebre nkane no ebia ye bua okumfo ana se ye twa wosu afiri kronim ti se koba ne saa na ye kasa asem ne wie se kimu a ohempon no ote adwam no onya kase ba bia asem na duro no momfamfa ba bia da omumbi oma no nka si ye twa na suo se ye kwa kokunu omumfo ma no nka na sebi nkwala ewo ho no ehunu sa asem we no mpa dai a kire ntidie na Mmebusem ze entwene kafo ne wai omso munie ye sekra gina ha ana mawura gina ha monka ni nachi to mbebo twene no se eye sebi kumfo ne yabua wa antwene ne kasa kirewo ma hu sampa ye kokumi se ye asu ne yetwa wantwene ne ka ebo nyina no e ka kirewo ma hu se ye kotwa wosu na emu obi a wanten twene na se no ono bi ogina ho ye bo ntwene se ntwene de de tubo so di omuni mbade ye de nti ono onim ye nti a ye bo twene ndi nachi no na so mo kan tim se ye nkan ni wachi a ose agree ede ba on se kasa bebu wi ani de odi kan kan ya no ensunsun ye wo mu sese ba ko na kan na ede de hina kan ye ba ko eyi na ahyase no kra o kan se obu be ba ko bi na mba yi san fato ho ne bae we ya na kan se yen kan di we chase agree ede da biu sa ene en fe komodi nsia medase timesnadofo omo pedodo a e obebrebe maye na episode nti omo nko eno egu rusty gh omo ko mo sia episode 1 episode 2 bunso Komfo Mmobiom infoni de da ho kama omo nhwe eno achi omo pass lesem a omo benya bi omo pa futisem omo benya bi afen so opese ohun se wiase bibi wo ho na se bibi ni ho ankeda ye ntupunu mu a eno nso omo nko Mmobiom TV eno achi meslas ma mefa kwanya yi na menchia me queens of na chiom na bibi wo ho bibi wo no ma menwere me ho na chia kings na queens na me queens of Mmobiom ekuma ni nyina me chia obia afi so kings of Mmobiom me chia obia fans of Mmobiom me chia obia na afi Mmobiom entertainment eno so me chia obia me fa akwanya we so chia me ho kanin onta me chia nka menti menya bibia me ye ka kira koso ya ohima ba akopɛ ka kire nim se dan dan nyina ni sunsumpa eta ne kunachi enti bibia me ye bia no ekoso me chia owo me afia jama afi me chia busua ne nyina omode hie Mmobiom wadi nkomo kama bebi ani mani nje ho ye bibi wo ho no ande oboa otiwo mamnje mam bibi menka chiro se bibi eniwiase waka won se me menka me de nkelo sisia bibi wo ho yangopo otumi wo ho bonsam tumi wo ho ba Mmobiom ni hwe me nanante ache kotre okra woni bi nyame onhia wo se oje ibra wo hwe me medase